Asabre aye sumaya obeka oba wanyini a watwa bra Asabre beka be ma ansane e be ya amamre wa Asabre ho no ye de ama saa nipa kro no ye kirew amamre ne amane de suma ne pe ene de wo mpe dabi Asabre de wono kura ye ka bosom kura se won sere kura ene nka na gasu kura sere afei nso se wo kro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo krom tete som eno ene ewo ho ye betwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne ne omo adi hu komo ubetimi afre ye beba ne ne oba bede hu komo aha ayesro nipa tv ye ne Bosomfo Kofi Nti de dodo na adi nim no ye IGP we ye abosom mu IGP ene ene so IGP we beka sa de no ye IGP wo he ene school ma ne de bewula nananu mu eno de obi antimi ensesa no na eba amamre amane ene nananu musum no ma aya ne didi nkomo efa nananu mu se ne be ya ya amamre ne amane enyira na Bosomfo ewo bosom bi wo ho a ye frɛ na Bosom Asabre mpacho se yesa sa pepepe na ye ba bedi ne ho nkomo me ba mente se ye wo bosom a ye frɛ na Asabre da na se na mtete asarbedi akon ana ye otumfo bosom o mo se yila ya na otumfo hwehwe na Asabre ba mu de na chese we bedi ne ho nkomo na bakosam hi na ofri sen na wote oye su ana oye bosom blani ana se oye nkwatia kame ho ne ye ma Bosomfo akwaba na ye fa ye nkomo no enhihye so Bosomfo obapa ehia ya che ehia ya che se de bia Bosomfo de mi hia meka caterpillar tie 1000 years no puncher yo unti muso dabi atache bia mefam timi masuo ba ko a metene hu sesi a asuo na nkasu me mena ne asutacha o mena sono wow wodene papa abwa kase bia obemene ho osono kwa wa mene no na wo na ntwa wurade wo kwa didie na wo kire se mfa na so be fa koi na be hia umita azazu abwa oso ye osono na mka kire wo eni dina so na nkasu wona ye frɛ na sutacha o mene sono piao aha Bosomfo yendi ye nkomo no tewtew na se ensuo no enemu wo fom kakra ye kasa Bosom Asabre oye subleni na oye sutano ana nso se oye nkwatia na oye bosom blani yo wadawruma me dase ansana me no bedi Asabre ho nkomo no me nchi akese enkoma me aminu ya na kwa me opon a o US abo akese wo so na anwoma so from Columbus Ohio nchi akese nkoma no me nchi akese konkoro afi bia ni wo so nkoma suro nipa TV ene me a me dofo ma de nyina na akosu ampon ene de sa di na amamu a ebe ntokwa ma konfo so aba me nsam ko nyina me konfo da makoma so na yaw a ofri ofenso ahinkuro nchi akese enkoma no pia omoda wase amse na ubusa se Bosom Asabre me nkantumi ho me nya obi a me kasa bebre asante mamu ha ya asante region me kanoma sisudwa me Bosomfo Kofi Nti me nko na mkuta Bosom efra na Asabre o asante mamu obi ani bi Asabre nya komo Asabre ya Bosom brani me Bosom ye mfa seka ntwa abo akon no odi akokọ kasa kire no be ma Asabre wadawuruma o enipa asuma sisi ne nkrata asem na dwuma asem aja baboa ne be ya fa akokọ obom pa tin wawu sikan to ye mfa ade bi a ye sharp bi en ye ntwa no me mepemra gemre me mama ba me ya mamra ma me Bosom no na ma yi Asabre ato na me de abo okuta kasa kire Asabre ma na wu ma wi asem ma nyina hu say yes Bosomfo Kofi Nti e be tena suro nipa TV so na me kasa nya numdwa suro nipa TV eye station ya na nanom kura agitum pia eye TV station na nanom wa ba abe me interview no kura wa mfa no kureka obuo eni suro anya adwuma ubenya so twen enya ba bia na me Bosomfo Kofi Nti metena grant interview menya saade no enti no Asabre ubusa me ho asema me Bosom no sa na ote ye mfa se kan twa abo ama no blani eye suwa na dabi wa ye Bosom brani Asabre odi atuduro wash papa let tuduro yedi bituro challenge
e de ama obi bia wo court case me ya ka kire o se da say ye de asem ne court I bet you so be so ahwe a menyu utaku menyu sempoa me kire wo ade a wo beto e de aba na ye de ya mamere ma Asabre wie na eyeyi a wo be hyebo me wo magina wo me hye me bo se ye de wo kọ akogina kuano kese we na therefore Asabre atwitwa ajew na wa frem fonso Bosomfo ayeye o masandi ukosua create sika menye Gana for the pesa nti me de me no nti nam se wo de wa asem be dana de ode be mbia wo be dana Asabre de wanye wo hwe na mom wo be pa na abo a wodi ani bere kokko wapo otuduro no ukosua ko ye wie bedue no na ye wie ne ya amamre ne wie na adwuma ne ye ya wo ba ya amamre wo ba sha Asabre bo shebo na Bosom no fa ho keka obi wo no de adwuma ko jasuma ya wase adwuma no kra me de ko e ma hwe animu a sabe impredio asa what billions of cedis ekope bibi Bosom mo a na enye ye ya no aka che Bosom se mema 10 million mema 5 million ye hu bi owi asa da me bo a 500 cedis 1000 Ghana Bosom hu bi da na sabe impredio asa billions of cedis na de ko Bosom obi o no ba nipa moa oba nipa se be nipa be diye na Bosom bae what you say how agudi se mi wura no so what you say nti Asabre de ubusa ya asa na tie bibi kire wa adwen obetime busa na fade ye se ye wa Bosom bi wo bo betire so na obi di meko ogu nani obi di nse egu nani obi yesei Asabre aye suma ya obeka oba onyini a otwa bra Asabre beka be ma ansane be ya mamere wa Asabre ho no ye de ama sa nipa kro no ye kirew amamere ne amane de suma ne pe ene de wo mpe ubetime de su a ne de Asabre ye de ama wo pese tumi ni buwurawo na utimi ye adwuma osane be ya busa adi ni so mfa so a ye ohunu obedware no for 21 days ko Bosom no udware 21 days ni wi a na afei wo techere man wi PSA ni atia no 1 2 3 ne de Asabre ne moto ahyem ne de hyem se wi a e ho na be hunu se wodi Asabre duro ubetimi akogina ho maami adobia oba ya made se maka wanka hwe wo story eni Bosom ye begu opa won fa wi ase bank sika nyina nkofa ne mangu story me begu nti me ma no we me mfa no me no me mishira na mishira so a eye adwuma chese obi a wonim Bosomfo Kofi Nti da be ne yemfa nka no Asabre de 24/7 se Asabre wo nipa ena wo US na wo European idonyame Asabre enka wo strong mind bronze strong mind on na anwi no oni wo meda 24/7 de bia Asabre ginam wo ye adwuma enani nyina oni wo meda se ye wo Abosom bi wo ho a se ebia obekọ nanim a undi meko ebia ye fa de kokko ana de tuntum ai wo ye Bosom brani bet ono ba bia wote no sisi a ba bia wote no se atade tuntum ana poretin kura ye black wo de ade e koma na tise wo yi firi hu ono oyesum mu adwuma betaji chiem se ye mfa sum anye den enko ne nchen mame Asabre ya Bosom a sebe mitimi wura no nchen na mekasa mi wura me ma dibim o bofo ahoma me ne na nyina me ma dibim imu ma nimtia ne mo Asabre ya Bosom a Abosom nyina na ye ka akiri Abosom nyina so Asabre na ye stubborn me ka che o praying nye praying fa hwe nansen mi nyane ntia me hwe TikTok so mi hu bibi oba bi betena TikTok no sopa ye na nanu musom me kama wi asema nyina atibi me sese wa metena ho anka asem bi ana nwa to ampa achewa me ka che o praying me metimi aka oba na to so me metimi de nsa kekese kura kasa kira Asabre me sin so mra o US na ebeto tititi na tiafin aka no obie ne prono ba bi atore to enye yi o kwa the next house akone na trampo police fu ache
oni nkrata na yɛ na besia oba so yɛ de obeba me ha me na me ka che opre Bosomfo asembi wo ho achimadwe kakra se bia ye obosom bi wo ha bia obetu mpasa wo kuro nim na na se woni nam na otie ensama ekoso ba obefia opesa wa won sanfa mbo no ade ntina moye ni sa ntina mpanyimfo se panyin wo due mate mante ye wa ha na me makoto nchensen e de abebo nananom dan so e na aka packet baako ene tete anwotwe me de aguye ha na obi besesae anam se de bi me nkoya announcement sem koya announcement kura ye nim gu ase sem ye dey e ma me na me de beto mpanyimfo anim de ntia me ka che se bosomfo me kura gya nipa bi ntia ase no sa asem wei nipa ba ko pe me yere konfo kura ma mo na mane me konfo keto na ya na mbo na mane friend am se kumanyini sei na asi na sei so anam so da ya amaye dey mahunu so da na suma ka kire me se wo de ba se me ya adwuma wo de ba se me pagya mudini ya mehwe nipa na mo so mu ni so mfa so wa de na de beto wo na na asa na de besi so no mfa nhye me nsa nti obi ba na obefa bibiam nim so no aye den wasoma no we kira hoden a agya no mo wo me se olumai de di kan me mamu de bem some de mo ba ya sa amamra ne amane we mi manya hu yi kira na hu nim de na ma mfa amamu ti se no mo aka de ya na me ya mamu mu nso mo na de ba yi wo mo ya mamra mama hu hu nyina mame me ka che oprenye prenfa konfo pa konfo nyensa ahye da atena se aprot asoma se me bu me bosom dan ni me yi me bosom ne yama oba wa be break puno no me ka che opren asam no police station nyina o break puno ni we o yi ne yama na ya me ya hwe o ya nimini makwala mi nkwala mienu o manimini ohu wa mo se ne bosom aba kaka sabia enim ne niema na wai ana ye frame so am tuka ba ye na e be so onimu ye nko so wonko na ye kese obi widie mu dwa no a okore man sa kwa no wu ko bakura na ne widie mse wonya ahoto afi ye yo se konfo bi ene soma ame se me fa wasuo no ifugu ene ne do so mra no mfanya ade na msa meji mu obo me pa 7.5 ampa so no waje ebedi anyamra nsem na me ka ma wiase Ghana man santema afoma so man nyina ati bi se sa asase we ye wura no dia ye agya no dia ne de wo bon ho mpem me ma pampro wa nyina bi sika koto canopy me mo canopy me si tent ti wu de se ka sim to wa bra ye ne ado ho a omfa ntototo wudi agro be hu wo wo wiase hu bi da obedwan so gu so mame hu bi da so nti e ba sa na we ni si ye no aboni pa bi hu nti de bia me ka se Bosomfo Kofi Nti abra na me medi ye wura no so machi no na me yo brefo dada bedi agyamu achi no me de so yo brefo nti se me mani kuma bosom ho makonfo nketo ani mpanyimfo machi amefo ma Bosomfo me wodo ne tema e ma wo no abra bia ye wura no omma me nsam sade anweta bofo Bosomfo menti ase Asabre enye wo ha nka yenti bi da ye ware no pese obe ware bebra na se oya ahia Asabre ya bosom bia uni akoma untimi ne nante se wode obi adwuma gya Asabre wo ya nchechiriye ni wie na wa ma na ase anya ntentem ana nipa na wode adwuma ni begya wo no BBC no amfra wa ma amane ya de wo je no obeje but se nipa no obegya na kwan enti obi wo no osuro bia oye konfo obi afa na de wa musa no de ahokeka ahopopo no akoye bibi na so bia ne bam onimu ni nim de wo fomo a eni beba no so no na wanwoma ne ba na kunu we are very powerful na ni edene me say me nka se obi say ye wa konfo pamfo me di obuo ni ye wura ya de nyina na bas me bondi na mama mu so wa konfo bebre me ben wo mo so ben me ba media so a me chia wo mo sama gada Bosomfo ana boat me chia no so ahu wa konfo bebre ni Bosomfo bebre me di obuo ni ani die e ma wo mo beta Asabre de ye asante mamu ade me hu obi a wo so kuta Asabre
no kwamenti dinda owo me say na wo okofo wo kana asema meka say da bi enu nti na meka kire wo say memo ma hyeda pe agimre ne nanamaba na ma yibe ma Asabre ato ho ya amamre ne amane man wiya ne abompaye na me de abo na kasa akire no kuma nyini wadawroma se yekaze kuma nyina se otiase kuma nyini wadawroma asante pa chinye na asante so pe behwe eno de eye Kofi Buache a we media person na no we e kansem de on fanso ma no kura no akoka me pese nne de duei me de akoko yi ma wo so oje akoko yi a wono fanta kura ma ne mro obebo ye wi a won tra so obeno fanta obeda kum me na me ka cho pray na de ndire obi timi num sa na obi tene nza bonkum so no no nguni yam na ore ne ya no abon kakra na onum one ne ya no abon kakra na onum obewie no asore ko na wa wo tin nche no aka ho cheso wo yi ma wo me Bosom tiamframa se wo we nsa no wanhwe yi a tiamframa no no di agro no no sere du a otwa bi o se dwetwa bi de wanum no betimi anum relable mienu o trans se o ya dwuma benum sani nyina so atiase enti suma no ehun nsem no eye nema bebre wa akoma pa no obetimi ni yewura ayeden anante yati ase yewo abosom ni bi wo ho a ebiti se anankesu e bosom bi o matri so nsreda de bi obebe bia no wamadim sa na Asabre ana abosom bi wo bo betri so mo sre bi ti se miami reti amfrema e no no be sre anso wo chi wa hu me da ase we aka echa me na hwefo nyina hwe bi wan so obo ni din se oba wa na wo sre so no na be chi bosom a we tiri mo denfo ti se ti amframa wo wiase da ya obosom a woni ne na ekọ ne na eba ne na esre ne na anum sa obanom dwoto wo so ba na obebe besi wo kasini no ma asini bosom ba osu se ya ba mia no wo hwew tiambrama mame u kokwa hia obi what me tiambrama ye akwasi de samanhia samawanhia we de samatwam ebe ya ofe samawanhia before 50 cities twabet e wo fon so efiri me kwa echi ha saa be ka me to ano dompe wo nyina tutume da ya mi wu me da me nchemu mi wu wo de ne to wase wano enka mo munu ano kra ye taon ha anankesu de obadi ya o medimu ono ye sojani mfam we sojani eno no so ni soja no we sojani a wono kwame nkroma mo penso asoja fo a no money e den jalibu penso omo no eye ku ebeje aban no boss ba ko no anankesu hwe no suman a wo sani tire so obi kidney asai ye de na koji konfanachi ehun krata ho e da wo esie ya sini kidney asai en fani mra fie mani bewu suman wo sin never won pene so no matache na oti ni sei de to kura mu hunu ni sei wo so mfa man no anom owie na oti bi de sra na mfe ne mfe wo so mfa nko o mamu 1 week mu san ko twa scan na ehwe ene boy no wa me nu ka sesesi a oho omugu concrete wo ye adwuma gidigidi enne wo sesesi omugu concrete bosom ayipa o doctor pa wo ye operation sire obi a koya doctor panyin ya so wo enka we to ase o timi yi akoma sade akoma tum no ono kro sura na nkasu me na ada Asabre de senate no ye say mi kura temfa dabi Asabre de wono kura ya ka bosom kura se won sere kura ena nka na nkasu kura sere sawo Asabre de mame Asabre ya bosom a se wo de adwuma kura eja no instant ya kura se sie ya ade a wo ye a na adwuma be kontem aduaya chika aduaya achirika already bibi afa o men eno na chiro se wo ye bosom a ho mame me beza me ka no kura chiro me mfa ma asem siew wo ye bosom a obama wadi yie wo ye bosom a besa bo fom wudi ni di agro so a
maame wodi ni di agora maame ntimi nkyerɛ gyase bebre Bosomfo abefo de nti na be ma bi akonfo bi na bosom obua no wo kosoro ni ade ebi adwuma no aye oye yeye afi edru bedrum bi na obeye adwuma na eye ya na asanse e de ne de sane ma ya na de tie ne se mpanfo se adidija wo hoyi enimu na ne nam the whole Ghana me ne bosomfo a eti mi ka me 100 cities mi 200 cities na me ne machidi fo ne me dom nyina ye de bedidi eti mi ka kire obia so obia no nso ntwa ope wa wuntimi nya fast ne obekọ agya ya because enen so ye da bone enti mi ni hwe no sa sika no se de pa akokọ baako ene nsa na me de sra ni nyina se omumom ni di na bi frito a enya bia ye den afa adi me obia ni ho na saa de nso a me ye no ebesi nne de bia janum didi ma bi frito da be na wa ba ha wa meto wo o de kan ko da ben na wo wa ba ha wa meto wo se si akura nkura no nso no nim ye saa no nam se mo nska mo ka no ni kan fo mo nko no nkosi o mo fa nam no nko mantamu ho de enne ni nkwanse mu nya mema ni nkwanse mu aye kama janum didi no de frito no bi no o ebi ni dwansere aponchesere baga kura de ha de mitwa me mfa ncheche me ma na nkura no baga opakum na ntwe me ba yawo na ni nye ho se baga me ba ketwa no hwe wono wo se de agya no mu di no eno no odi a ti me ba de sei ma hye nkomato na abra boso fe no ko 13 years me ba no wa che kura 16 17 years na me ba no obo Chelsea youth team and ambassador youth team wo your best defender me ba no wo we baga na nti baga so kwekwe mleka okura ba untime nche no defender pa mame me na da akura no so wo akoma pa wa agyanom ho enti agyanom som ne de ekoso no otiase ngoso bi wo ha be kasa me de mini baga bosom edikra na bosom de bedikra na ono wo de eche wo nwi bi ni ade mame utie me bosom nsane me so me ma agyanom adidie me bosom ni me di awede enti me ya wade bi wo ho a eni kwa se me konfo odi no pese odi a ana ya wade bi wo ho a me kire secret we na konfo no muntie ene abosomfo na mo ware akonfo a muni experience a de bia mo tetehwe na mu na mo yonko abosomfo a mo ware akonfo ana akonfo ware bosomfo o ware bosomfo na wale ni yonko konfo yes ya na de ewom ni hwe anyansafo mienu ntimi fa ship baako ntwa su enkodura wiye o eye dan a baako bejimi na baako nim dia ye dan e de atwa su no what you say na de tie ne se de me ka asisi dwa aka asi asem so se me ye bosomfo me yere ye konfo mini minu ya bia ono so ye konfo na ne yere ye ne bosomfo esi ma de tie ne se bonkum bedware ni fa wa ha na ni fa so ye den adware bonkum but edu ba bia ya na ko ye bibi se ye ma ye ni ebrebre ne ma boro so mpanfo se atwam ne bia usua ya na eno de so me minim se me ye bema sabe mpraduasa betimi awale mienu no kura enya mi pem mesere me ka o me kan mato sebe mesere me ka betimi aware mienu eno no enya mi pem o chese me na me yere tena se dwene ho a me mefa bia ka ho opene me mpene na me ne ma honhom so abedi awede so odi ka na honhom no koka na opene na oba na kese wo mpene a at the time beto bosom no ne konfo ne ntem ti di ka consult oba no nse na brofo ba udi ka na oba no asabre na o brofo na udi ka na oba no edi awede awi a opena fine wa mpena na afei waba headquarters na obi hu mpanyimfo ade abeto o manim ajamada woroma de mre na dunu me pese me fa ba ko ye den e ka ho no so babu afie ye den adwuma because me tie makani dwa manwo kura no vera na nya 27 sisa na ngam pese me wo 38 ena me yire konfo ba no se wosere me a 38 doso nti nkame no no ewo 7 nanka apem ma mienu no ma wo 15 so
na manya 37 senko beso obetimi awo 37 de senka kono nko a 37 ne de ontumi so obetimi de a ono nko a ontumi de tisi etwa fa nche ontumi de a me wo 15 wa no ma wo 15 wa ha ene de na beka ho ya de a me mfansi enti mesre me nuanom abosomfo ne akonfo ne se wo ye bibi na wo kunu ye konfo amfansi no mani hunu wo ye bibi na wo yere ye konfo amfansi no mani ye den enhunu emplantwe mu ka ho ana dabi mpra maame ene de me ka nyina me ka ne se adwuma na mo ye no taku ana asempoa eba mu a mo ba ni hu me obi a me sha se fro na me sikani bre pa o maame me yesa me pentem anya me ho na me nya woni mienu miensa bi a echese me di agora ye die yes no chese me di agora ye die no be baba me sori aja ye die ho nti ese no me ma hu ni se me ya adwuma me nya sikedu pempenso bi a enti me kra no skese ebu no bank nyina no me nka na ada me yiri dim ata se ya na ma no so du ba bi a wo yo mo sa wo nim se ye dan a be ma no wo be wu den eja no na se be ya wo ne wo ma e be enjoy me ka ni dwa ba bi a me yiri obi a wontie me menya 120 eno kura na manyini enti se wo check na wo benya wo 80 ni 70 hwan na maame me de wo ba ko aja me o ene de enti bi nua no abosomfo na akonfo mfa nje mutirim de bi amani nim se ba ko aja wo mo se me ma mu wija ma dabi be ma we ye be ma ma be ko aja no me de menyini me na ada ka hye me wura no mani monyam menyini bosomfo bi odi no kura bi onyini che ha konfo bi azu di no kura wonyini cause ukocha urumu a bofo kurom kuma nyini wada horoma gada u konfo no e friend fire me chiawo papa no almost 96 years as was suman wonyini papa ne bosom no so ta na obeye busa sa be 10 hours kra suma no so no oye busa we kire bofo ahode oye dey oh so ada se sa na tie enti ubusa ya na futu am de mami nuanom no se sikasemu no ana adwuma ni mu no omom ya mamu enna ho pefe se de be ya konfo no yo ba onwinwi na mfa problem a se de be ya konfo no ye be ma onwinwi na na bosomfo no so nye dey enwinwi e di tirimu fan ya adwuma eboa omom ye nkosua so fofo no lai diken kan sika ne de kosi boot pau ya nyankonta e do so na pa ya ma obi ye de nya sa wo ya sa ajanom bechew wonu so de onu ni nyame onsom no nche no ukoka wasi nyame fa ne bo wonto ne ntam aja fa ne bo obeto ne asabre gade obofo ti amframa so bi maso na nkasu bofo ye ntimi ofa ne bo ne obeto ne enti bosomfo no kire se omache mplenu na to so mplensa omunya wa na oh se nu ntina asole kofo yesuo ye ama ye ntimi manana na nya kwa no ache mprensa no me na nya kwa no ache sa mprensa no ye nso hwe fi so so hwe a obohu ne ewom also second one also first one so second one to the third ne kan one because I dey aba no because I dey third one no okọ ba dakoro be ko ma so hu ati say that is say ayofo Bosom Asabre na ye ne bosomfo edi no ho nkomo no Bosom Asabre ene de bosomfo edi no ho nkomo no abosom bi wo ha un say bosom betri so ono be sere no wo obo na ne nsa kro de ma ona wo ye de wo num so sa bosom no nya wa on fa nche na Asabre de ye se na nkesu ye na nkesu nsere obi ohu na nkesu bia onim sa na nkesu nsere na se se sa na nkesu ni face ri ye sen Asabre ye wasere se na bosomfo kan ye na bia wo ha bia ma ne bia bra na be so hwe e wo Bosom Asabre ho na de wo bia no so be di adanse e platform no so na ebiasa fa na nyina etumi ho na obi so wo ha obi ma ono so etumi e de ne hawa bedan Bosom Asabre je wadwo nkyere fegu of my afi so cheche na afoforo ensanka na fe subscribe se ne be ya afoforo bia betoma wonsa betumi aka yakra ho afi so se wo kro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa e wo krom tete som eno ena e wo ho ye betwen apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne no mo adi hu komo wo betumi afre ye ba ne no ba bede hu komo